Opemso 104.7 no Opemso TV. Ene ya bepiem ewo akona memu. Yenyina ni masem kasia na no dwada si menhia kotokofiem. Krobia Asante otokwan ne yewra. Ono ankasa no yonko ne kabom chichire Asanteman ma ene Asanteman ahyeta oba bia no. Obiri Komfo Anokye asem na mekan. Ene obepiem na wosache na danfo. Opemso osetu ne kabom chichire Asanteman. Tene obepiem wo akona memu a aguna manyina ye fita asema wakanyina ne se ne omura Obiri Komfo Anokye a ochichire Asanteman ne yonko kabo mu ma Asanteman gina ye no enne ana etna se ma ne manfo abema na kwaba abema na mo se de oye ne kane no enne nso onto so na ensenkyerene ahodo animonyam ahodo a one yewura se tu kabo mu e ma Asanteman egina ye no enne wonto nko so na onye bi epiem te na obepiem aguna mamu a nananuma Komfo fiti ase a opra soro platform se wiem bete na nadwumadi a ye ba bedi no aguna mamu an akotote enche Obiri Komfo Anokye wone ne maame ebeto santere aba betena se amadwumadi ne nyina aye krabehwe ye ka Komfo Anokye ho asem de a ye nyina nim de oya ma Asanteman ye nim de oya ma krobia Asante kotokohene ni dibre wa Asanteman mu no ye nim se de so de sitie eno ana ye wura hye ne nyama amane tena aguna akonya so se Obiri Komfo Anokye odikan se ontena aguna akonya so ne hye ye pa na futuo ne kwankyere ane ne kyerɛkyerɛ ne nne ama Asanteman ba beduru pempenso we to Opemso radio Opemso TV ebepiem ewa aguna mamu ha ye beto fom bia mamra ne amane bia bekoso bia no ye de besum ye tie for se de da ye no no ye from Fredu Ajiman adoman kuma se dwumadi Opemso radio Fredu ada kosi fiada anopa no nso kosi anopa no ndu amamra ne amane ensem nyina no ye de tu ye tie for ni wo betimi afolo e social media handles no Facebook ayo Opemso radio Instagram ayo Opemso radio TikTok ayo Opemso radio X ayo Opemso radio afoko YouTuber ayo Opemso TV ye wa aguna ye bekoso bia no ye de besum ye tie for